NCA for digital audio broadcast adeɛ a wɔde aba. ADB. FM. DAB. Ɛyɛ FM. FM foforɔ wɔde aba. Na wɔn sɛ ma yi adeɛ no afiri ha no. Wonwan ne se a na ɛkyaagye. Ee. Wei ɛyɛ torch. Wei ɛyɛ solar. Solar. Ɛna USB sa ahyɛ ha. Na ɛyɛ digital. Enti wowɔ Kumasi a, 18 radio stations a wɔn ayi wɔ Ghana a wɔyɛ test transmission no, wotumi tie. 18 radio station. Deɛ ɔwɔ Accra, ɔwɔ wei bi a, ɔtie Sompa. Wabra ɔnkɔtwe po. Ɔnkɔtwe po biara. Wei yɛ kaa mu deɛ. Wode bɛbɔ kaa mu. Wode bɔ kaa mu. Na obi frɛ wo koraa no a, womia a wotumi tie wo call no wie na wasɛ mia so na watie wo radio. Wasɛ nsie fo ɔmani abere o. Wo na wode bɔ toɔ no ɔho. Ah. Na wode ahyɛ saa ayi no ah, vent no te sɛ ha wei nso so USB wode hyɛm sei a na wode charge. Mm. Yaw. NCA foɔ ani abere. Ɛnɛ ɛbɔ 10 o'clock a wɔn launch adeɛ wei wɔ Nkran. Okay. Wɔn wie a wɔn de bɛba Aaron ne ɔbaa fɛfɛ no regional boss no ba. 18 Accra and Kumasi. Na wɔbɛdɛ yi so pɛfiri. The whole Ghana. Wɔbɛdɛ yi so pɛfiri. Radio station bɛɛ 200 o sɛ 300. 300 and over 50 something no. Ɛna yɛyi 18. 18 pɛ. Sɛ 18 no na wɔn hwɛ a ɛhɔ na ɛwɔ sɛ ɛyɛ yi. Okay, ɔmo na ɔmo mfidie yɛ papa. Nyɛ sɛ mfidie yɛ pa, mesrɛ ɔmo yɛ. O wakota na wo sɛ wafidie yɛ anka wɔ mu. Ayi ayi, wafidie yɛ anka wɔ mu, ɛnna ɛno so deɛ ɔmo wafidie yɛ anka wɔ mu. Eti 18 no na ɔmo ayi na ɔmo wɔ baako a ɛyɛ desktop a wobɛtumi de asi wo fie. Na wei no yɛ teaser, yɛbɛto yɛ bɔ aseɛ kyerɛkyerɛ mu paa. Eti sɛ ɔwɔ Accra sisi a. Bi na ne ekuta adaka bi na ne ekuta. Ɛno na ɛyɛ desktop no. Ɛna ewe no. Ɛne kɛseɛ no. Ɛne kɛseɛ no. A te sɛ wawɔ fie na ebi si hɔ no. Nti wei nom nom no yɛ ketewa a wokɔ afuom ne ade sɛ wopɛ sɛ wotie radio wɔ Nkran a, wonhia sɛ wokɔkɔ nya affiliate bi, wonya gyim to hɔnom a. Sɛ amanfo busa sɛ mewɔ Nkran na Sompa mi nti Sompa menya mo wɔ he no. Nti wei no deɛ wonya. Ɛyɛ solution aba no. Oh. Changes life. Changes life, food for thought yɛ twɛ gu ba. Ɛyɛ tiawa.